Kristo sumu ena bebre na se friend say Bible no scam bi na broni dia be scam yen bebre na se tumi bia ni Bible num bebre na se heaven bia ni ho bebre na se o nyame kura no nyame bia ni ho wo de ase ne nyina gina akyerɛkyerɛ atoro a ekoso ewo yema num ana ekoso ewo Kristo sumu eno na awie ya bra yi osoro ade wutumi ne ho ahode ama me se yan kyerɛkyerɛ tie o menka se kyinkyerɛ tie ana kyinkyerɛ afade me ka no suku doso ba suku a wo hwɛ abeboa wo ba ana wo de ne kɔ sa na nsɔre doso wo de ase but asɔre a wo hwɛ abeboa wo no ana wo sɛ wo kɔkɔtenem tie emasofo antena radio so ana TV so ana waso dem anka de wono apɛ enkyerɛw you very careful akyerɛkyerɛ atrofo me say wa mo ho ahu kyɛ adifo atrofo cause ono no obetimi a convince obetimi agyedeɛ ekutaw unyame a wone ne nam no obetimi me nabɔ wo de ase odifo atrofo de sɛ ukɔ no ho na hu na ɛkyerɛ wo nya dai unkɔ biem ba nkyerɛkyerɛ atoro no sɛ ɛtɔ tirim sɛ kim ɛno ano no wo de nam ya asafo bebre wɔ hɔ a yɛni wei yɛnwi wei yɛni wei yɛnwi wei saa ama bi ma wu asafo bebre wɔ hɔ a wɔn sesɛyɛ ɛne wɔn kyerɛkyerɛ ama nɛ nipa ntimi ntina so num tienie na anumre yi menka asɛm kyerɛw amen na hunu die nyame pɛ amen ane die wo nyame wɔmpɛ nyame som ɛnya ade so o ɛyɛ very simple nyame som yɛ simple way but one say ya wo sofo a wote ne na so eba kyekyere ne soa wa ma ebe o say nyame som aden so na ya den nyame som nya de o nyame do pa chew wono de o pa nyina ya dai ama Genesis chapter 1 verse 31 ozo nyagobo ka se ohu de oye nyina se eye hwe na ye papa what do you say nyame nya mistake o ade obo ye bia ye nyagobo won de oye ni nyina wona anya mawo ba ya mawo nua na hwe papa wodi anipa mu mpo aduane a yedi yi beko bi kuro ma aduane a odi na eye wotan wonni no nkyerɛ sɛ de odi no obekɔ bu nsɛm gem ana bebre na ma kyesa obewura Kristo so mu a ata keke mikyiri wei mempɛ wei wono na busuam ade a wɔmpɛ no wodi abewura so dem wodi ase ama na bebre na brese ye kɔtena nyame fie ene no kora ade ono no mpɛ no de ono mpɛ no wodi abakyerɛkyerɛ sɛ nyame se enye wo ya wo bekɔ bu nsɛm gem no no aka sɛ na mpɛ you very careful ɛwɔ akyerɛkyerɛfoɔ atorofoɔ ho so papa be first first Peter chapter 3 okay na men ka sem kakra enkyerɛw me say wo ba gye nyame adi agye ne di first Peter chapter 3 dinka kenka Matthew no mame Matthew chapter 22 verse number 34 okay tiani o amra sem nyina nyame de ma ye no mienu pɛ ɛna ne nyina ba wie mra sem du ba Kristo bae no ebeye tu Matthew chapter 22 verse bebre na se Kristo so maten verse 34 no bebre na se nyame asam eye wura okay all because of asofo ankyerɛkyerɛ bɔne a ya kyerɛkyerɛ ama na wotie nyame asam na ohu de wode ye biem ko bɛkɔ asɔre we wase sei o kwasra obi wɔ na asɔre a wase ne yɛkyiri wei yɛmpɛ wei yɛnom wei yɛnyina ha yɛnyɛ sei bebree nyame ni mo sɛ wan anante saa o na ko ntimi ne nante tianie God is a principle God what the name nyina ma wo said you obey bɛboa wo ɛna ɔse yɛ what you say Matthew 24 no 22 verse 34 what say 34 ɔsɛ ɔdɔ ne mmerɛ edi kan tifi asam no what you say mmerɛ nsɛm ne nyinaa ɔdɔ ɛne mmerɛ edi kan ɛne mmerɛ ayɛ dɛ edi kan ɔsɛ ne Farisifo no ɛte sɛ ɔdɔ ne mmerɛ edi kan ɔdɔ ne mmerɛ edi kan mmerɛ nsɛm bebree na yɛasesa gu yɛ ho so mempɛ wei ɛnɛ wɔtan wei kɔ asɔre wei wodi wei ne nua ne bi eti wɔyɛ ne tamfo
yani asofo na yani ya create problem ama na obi antimi nkọ asọrọ bie mu no ade na baaye what dey ase syllable ba ko ne kuraye na afa die nti ana doctrines ahodo die nti na yanti ya ho ase bible say ba ko pe bible no ye ba ko pe nyetere ba ka na wonu se atijafo nyina kuta syllable ba ko the same pamphlet ba die nti no obi twa no obi antwa ejina teacher ni so what dey ase se wa konya teacher ni papa wo ba oba fa ne ko jen international school ahodo nyina obebon bonde pa what dey ase pa enti nyame asem ni nyina ba wie nkyerɛkyerɛ papa why na nyame de honhom na ma no se on kyerɛkyerɛ Jesus was a teacher okono o prepare nipa ɛsɛ sɛ ɔmo so kyerɛ nkyerɛkyerɛ anya by force na difoɔ nyina a kyerɛkyerɛ baabi a ne yɛ mfama no ɔfɔ so akyerɛ o de aseɛ ebi a ne deɛ ne sɛ obi yare asafo no mu a na doma kyɛdeɛ no bɛde na ɛsane papa mu ɛne adidigya ɛne asɔfoɔ bi mimu a wɔn ko ne pɛ sɛ wɔn mo kyerɛ sɛ nyame afrɛ wɔn ti ɛna deɛ ɔyɛ ayi ɔsa sɛ nyame afrɛ no ɔkɔ kyerɛkyerɛ deɛ ɔyɛ diifoɔ sɛ nyame afrɛ ɔso kɔ kyerɛkyerɛ deɛ ɔyɛ ayi ɔbɔ baa koraa ɔsɛ nyame afrɛ me kɔ kyerɛkyerɛ eti ama akɔyɛ sɛ kaa no broni anya kaa sɛ yɛfa nkɔhwe wo ba driver ni ɔte kaa n'anim no ɛsiane sɛ wɔamfa driver ne kaa ne ho mmara ɛne ho ahyɛdeɛ anya adwuma nti kaa no tumi kɔnya accident ɛno na woahwɛ yi a bɛka sɛ kaa na deɛ ɛyɛse bi ayi kaa wei deɛ wofo yɛ na de woakɔnya dabi driver no when you get a good driver wonya accident da asɔfoɔ ɛmpa de sua this time wode aseɛ mpa de sua yesu sɛ wɔdɔ ne mmara yɛ dɛn ɔdɔ ne mmara di kan na farisifoɔ no te sɛ wɔatwa sirikafoɔ ano no ɔsɛ ɔhyia faako na ɔno baako ɔyɛ mmaranimfoɔ bisaa no ɛde sɔ no hwɛ sɛ ɔkyerɛfoɔ mmara mu deɛ wɔ he mmara a waka no Exodus hɔ no 20 verse 1 no wobaayɛ no mu deɛ wɔ he ɛmu deɛ wɔ he ana ɔse ne sɛ ɛmu deɛ wɔ he na yɛ kɛseɛ paa yes ana ɔse ne sɛ ka amen show nsɛm a kristo bɛkan ɛdeɛ ne yɛ mmɔmmɔgya ɔbaabu ne sɛ a wɔntena asɔre fie ɛdeɛ ne mekyiri nwa ɛdeɛ ne mekyiri wei ɛdeɛ ne mekyiri wei deɛ nyame kaa sɛ yɛnyɛ no ɛnɛ yɛnyɛ wode aseɛ ɛna asɔre nti obi yare a ɔda hɔ awu hospital korɔ so wɔ nkɔ bi na nkyerɛkyerɛfo wei na wote ho a ɛbɛku o na wobrɛ nso tia na ɛdu baabi a o sɛ obi kasa tia Bible na wɔ sɛ wohu nipa no adwe bikɔ ɔne nimdie sɛ wokɔtena a fake teacher nkyɛn ama ɔde nkyerɛkyerɛfo wapolotu wode aseɛ ama nnɛ ayɛ wo sɛ nyame som yɛ adesoa dududu bi ɛnyɛ adesoa bi a abosonsom koraa na ɔmo mmra ɛdɔɔso ɛda wei yɛ nkwafuom da wei yɛnyɛ sɛ ɛnɛ wɔmo koraa deɛ koraa yɛayɛ kyerɛ yɛ deɛ sesa nneɛma mfata nyinaa gu yɛn ho so deɛ nyame si yɛntwe yɛn ho mfiri ho no ɛna asɔre no yɛ wode aseɛ ɔso ɔdɔ ne mmara yɛ dɛn ɔse kyerɛkyerɛfoɔ ɛna mebɛbobɔ nsɛm so saa ne yɛakɔ ɔpa ati ɔpa agyae wie a awurade tumi ne nahoɔden bebree naa sɛ nsɛnkyerɛnne atwam fake teachings ne bi no bebree naa sɛ nkɔmhyɛ atwam fake teachings ne bi no wode aseɛ nyame gu so yɛ n'adwuma ade adiifoɔ kasa ade ne ma kyerɛ na asɛ nka ntwam si dɛ ne nyame nkɔmhyɛ twam wode aseɛ nyame nsɛnkyerɛnne da so yɛ dɛn ɛyɛ adwuma but ɛnɛ nyamefo obi so yɛ nsɛnkyerɛnne a yɛsɛ ɛyɛ motia ɛyɛ aduro sɔfo no wakɔgye aduro nti yɛnhu deɛ okuta rɛ power yesu no nso kɔ no wɔse mbɛtu ahombɔne asa nyarewa sisi a wontimi ntu ahombɔne nsa nyarewa deɛ obɛtu a bɛsa no deɛ obi bɛyɛ no so wo se ɛyɛ aduro nti where is the power wode aseɛ tumi no wɔi asɔfoɔ yɛne aneɛma baabɔ no ɛtɔ amena mu no yɛyɛ fake drivers
near Dragon Solomon sa. Bia Chradia, a band dema when your members. Sana near no. Yan Chradia Yamiako. Yet Chradia by me and your members. Dear Bamia, a dom and a cancer one chere. God say, Yamin was say. I'm not saying, sir. The Radingo Pong. Doradina Copon. Wakuma Munina. Wakuma Munina. Any Ukramuina. I know Kramunina. Any Wajumuna. Oh, yes, yeah. What do I rate? Wakumem. What do you Did there be our appreciated the Yamiade? Why Yamau? That is all. We are Buffalo, we are Quato, we are Deo, what da Hunteramo. You should appreciate. So what do Mamia? One more being flab on 10. And my yard, dear mom, winning yet. Joma meant to Magono the show when the budget. And then they were done. What dot dear? Lipan war. I thought dear Yamo beer. Oh, yes, yeah. Ya do rat was a do rat. What do you Wakumem, Yenim or Yenim and Brand Cassia. When in Brand Cassia pa. Any day kind. Because ever saw what Timmy send Yamian Munyam. Ever saw what Timmy Cadia Yamia day. I am mount. Amen. You go say, well, no Yamia. Where you be a mawa, what the best and Munyan Bamo before. I see a tea. So for Papa, why the back say, and you're one bank code yet. Nifu our dear yet. Ni security or what our ni fear and amanitias. Oh, yes, yeah. Eti your bonia no. Or the Munyan, Emma, and near ma, a chan Wesiano. Oh, sorry. Oh, Medase. What's my Medase? But what's my no? Can we say to a bar or be Johnny Jow? Aye, no mean now. Cramano, that you on. Yet me bonnet to a new. Blah, no be a security chow. But I do a Bafano. The time was no cock. At me, Masiam Timpo, a young Munyam Shakasia Merade. I was said that be I may appreciate the dear mammy. It me you don't pebble bomb. I was saying, may appreciate him. And your dot doyrade. Many people won't change, say, Yamiwa Bow ye. And you who bonia yet, and move what bone fear. What do I say? Menyami who say, why you ye? That is all. Doyrade wa coming in our dream now. Cremunina. When in the kind. When I'm reading kind. Wasn't there the Tosum you? The Tosum you know. At a cell no. At a sabacona. Do young co. What do I say? Do young co. Saudi. And now, why the problem or no? A Christoph Womu or Donny Hop. And now we are seeing we are seeing. What do you say? We are seeing with this time of the year. Now we are seeing who are open heavy econo. I'm running. Do young so. Do young so. What do you say? So now we do be no so town. What do you say? Who do be no town? Eti Amrano and when ye a Christoph what it through a town where you much something now. Papa mu and your coso. Onima sorry. Meaning one cartons. We no asaf we mu no wo. Bompire or bonism. What do you say? Because your assembly Jimmy San the tears order. Tio, when you know, every year or dosso. All say Yami a good say. What didn't come watch say for Boma Cretano. What the Bonia need your Cretano we are. Winning the pantem problem biano and solve assume. That is all. Michiri koto michiri wa michiri jende michiri we michiri we nyina no. Ade bia wo bedia wo be say emwa ni padua. Stop it. What does here? Men papra ko no nkyere say. Obi we pra ko awokọ nsam je. Fufuo na wudi no. Fufuo na wudi da bia no. One day fufuo betimi obi bedi fufuo ni bi ma fufuo afa ne yam. Mo awurane am wawu. Aso fufuo nya poison. Dabi. Meboa. Dabi. Eti wo waduane a wudie de fato nchen. Ko Bible na aka se de koye mu no. De free ye mu ba no. Ene gu ye ho fi. O de ase. De koye mu no. Se eno moja mfa. Ne wa ye dai. Wajai. Obi anhya. Ka se amen. Amen. Eti bebre ba so wa michiri wei. Bra. Me minchiri he. Dabi. Medina se ne me homfa. Obejai. Obi anhya. Wama ya chichiri wa mo niema no. Ya wo divine people a wo ba ya said aka se wei. Nipa asumesi. Ya kwa bisa. Em ye ka kire se nipa wei yemfa yuwa anya dan. Enkaniti. Nipa wei ma wonni ngo. Nipa wei mo onum nsada. Nipa wei mo onye wei da. Ye wo omo sankrofo no ho. De omo de wo ho.
tieni yo ba won tesa de nyame ka sa chiri no kura wo ye o de ase Bible say enka obi wu na onya ohu nipa enko ho efunu no enko funu enkogu hu fi wo obi efunu ho age wo moja a wo ye dai wo ben but na asofo hwehwe animu ya hye kota kase tete yi ase efunu anya ni funu obekọ akọje asie collection obaji nti what you say papa collection obaji nti wakọje funu anya ne dia beto asore dem o eno me ni musuo na odi abeka asore no aka asore man yina obi awura hobo mpa na ada no ha ma no tio o kenkan Leviticus 21 verse 19 a ewo ho o wi anu akenkan Leviticus 19 oba chiro se enkofunu a anya omoja ho wo ye sofo a what you say 21 verse but anaba ne say asole bakura wu adu ba bia ye nko but obi bewu me akotua sika ma sofo no akoya wu fosom o die hia no ye nye die Kristo no ba ye ode be ma ye sofo number 1 wo se ye mo asu ye nko awurade adidie o de ase si en free so no ma nwo obi a wo nya nkwaje e na sofo kra bra subo ya ye tired of asubo die hia no ye nye ene wo ma ahye o mo mra ama nyamesoma ya den obi ko asoro ko ntimi nya adwuma bi wo de ase tieni o abrantie sore na ma wani mra ho so na nyame wo de obi a pa ye den ahye nsem wo de obi a pa ma no ba o pa wo pe no se o pe na wo de ama no e de wo kọ boni mu a e de wo kọ seye mu a na wa ye careful eni da ho na no wo de ase ati anan chechira atro no so jambo na ko Timothy won ayi is it Peter hono se say Peter chapter 4 First Peter chapter 4 ayi was the Christo nswa so atifiasa was na afim se Christo fo start 3 chapter 3 verse 1 ayi was ayeronum mo abra patifiasa oh second Peter okay what do you say second Peter 3 ayi asena huma yi ebuta atifiasa no adofo no yene na huma atoso mienu a me twema abra mu ko emu na me de nkaye me kan anu mu yo adwene agine se mo nkaye sama adifo konkron no aka to no yo yana yeye mo asomfo no hefa na okay second Peter chapter 3 second Peter 3 verse 8 down beba sa me ka asam kire okay verse 8 down was the Christo down na adofo no start free verse 3 aye 3 verse 3 okay o say mu ni ye kan se o gira ha o tie me ehunu ye kan se na abedi akire mu na adi akire ba no fedifu a obedi hwana ho akono o de ase akire o se fedifu a obedi hwana akono odi wona akono achi so beba ade feudie beba be kase o mo be kase osine banam bo hye no na mrantie bebre kasetie nyame asam kasetie asofo kasetie asore all because they are tired of asore ko michiriwe mi mpewei ene mra hodo mra tantan ne de agu aso dem what you say etina asofo entenase hudie ntia ehyan no asoche ebo kristosom bom sa asoche na ebo kristosom no asofo ntenase animdifo enim be ya adwen ne emi say wo say why ebrana kodo no ewo so no Peter konyane Yesu say ya yira no nti wunya dai wuhui onyane wo kasai tie faudifo de fodie ba be kasa ne ba no ho bo se no wai o say ne free ajanum dada ya no yi dada dai so o say ade yina te se de etif ne ma nyina da so te se de tie na wana wo pɛ yei no wo ma pɛ nsɛm na tie no ahunta won sɛ efiri sɛ tete na ɔsoro ne asase a efiri nsuom na ɛfa nsuom no ebetim hɔ no ɔsɛ na Christ Yankopɔn eso no na ɔhɔ ɔsɛ wɔn so na ɛnam tiani o wɔn so na ɛnam nsuo no eti fɛwdie bebreba ye di asɔfoɔ Bible deɛ broni dia best coming mesi adia broni dia best coming bibini enye Bible eye democracy any education no
ne na wo se usua nya ho nimdie no wo ma wo ansua ko ne ma wo kurom no saa ne ma na wo se usua na wanya ho nimdie na watimi di aboa wo man ba ono ba ye no obekira o matter what is matter what is photosynthesis what is what is what you say practical wo se wo ye kira o kwan a koko na wudua no niema koko betumi aye na ka waye kuyani do koko wi a ne hono na aka efom ho babroni no nya koko ne hono no a wo sa de beye niema papa kra che koko na ba no ya kira o kube hono ni atoagu adwe hono ni atoagu bakode ko bisa broni se adwe ne hono kra no de yedai de na wo se yesua ya nsua ani yesua ne kasa ti no bi kabrofo a woni munyansa e che de wo ka ono ani kurum kasa jimie be de wa bi o ana ma Christopher ya kaseti anya me kaseti ya bible o because akyerɛkyerɛ atorofo aba o di ase akyerɛkyerɛ atorofo akyerɛkyerɛ atorofo 2 Timothy chapter 3 okay eso ka bi mate amehwama ti asɛm nie e pasa me ka asɛm kyerɛ o sɛ o di apa abere Kristosom still wana ewo mu gidie besom anya mfaso baby obi tie me why tired asofo yi mo kasa dodo anya kasa o wa SOMPA adesua gos okoba okos ye friends aso ne ye Bible studies anu wapie enti da bi asofo de na adwene ka de o pekere o de ase be pasa hunu na wo tena se na wo kakorati niema na wa hunu se baby awi ase we yadu no without the word of God obehwe ase no obehwe ase de ye be da daw obeye more convinced e wa honhomfi mu what I say Bible does say chapter 3 verse 6 no starting free one or say na amanu wonu bre what I say Timothy no second verse 5 aye okay verse 5 no o say we kalekale honanim wo munyina obi akale nanim kire nyame SOMPA na so apɛ mu ahode na so mu ahode aboye saa ne pɛyi what I say da no ho firi wo ho bra Bible no nsɛm mo asampa wom ene pa wom ba de wo kyerɛ wo no obeto na sesam saa na asi kalekale honanim kire nyame what I say ti na obi akale nanim kire nyame SOMPA na so mu ahode pa so mu ahode aboye saa ne pɛ wo da no ho firi asofo de coat na kyerɛ se yekuta power ya the dressing na kyerɛ se yekuta power but where is the miracle of God nyame nsankyerɛne a wɔde ma Peter momo mo yɛyɛ no yɛyɛ pɛn so ɛwɔi obi kɔyɛ bi a wɔsɛ mfiri nyame commander awurade fa me so yɛ nsankyerɛne obi tenkyɛ wɔ sɛ daabi wadiɛ ɛkwan wadiɛ wofa so a nyanya nyame tie ne ye nyame akwan nyɛ one way o sɛ kyinkyini a wobɔ Yesu di a wɔ sɛ obi yɛ dai ɛsɔre etu bɔ Yesu di na obi ansɔre no de oyare ayi fibroid wabɔ Yesu din anane de biem na aka nimdie na nka nkyerɛ sɛ Bible na nka nkyerɛ sɛ wɔde tumi ne ayi ayaresa ahyɛ nnuyam ɛne habam wɔde ase asɔre bi se yɛ kyiri banto a yɛ de kora de bibiduro yɛ mpɛ abrɔfoduro yɛ mpɛ hospital cross wɔ nkobi ɔte wɔ saa na ɔde gyimi awu nipa na fuya ne ya ana so ntena ho saa ma ne nsa tieni yo mane huru ne yem mo instant miracle pie na pie tu na tu eni ho mo so ma condemn aduro a ahaban tumi a wa ahaban ne nsuo mu a onyankopɔn nam so de gi nipa no mo so ma condemn nkyerɛkyerɛ nti kyerɛkyerɛ fo nkyerɛkyerɛ nti etu obi yare tware sofo abampa ya enkɔ ɛwɔ senkade ahaban ɛka nipa no na wɔgyea ne fa ahodie yɛ dai ɛba ba ne sɔfo aka agyen sɛ sɔfo bi oyi so ahaba bi a ɔmfiri nyame hɛgyimi no sɔfo wagye adi ɔbɛtena hɔ agu ɔde ato ne tirim barrier ɔnyi mfirim da ɔbɛtena hɔ agu ɔmfiri nyame wɔabrɛ Yesu no te dɔteɛ ade fra ntasuo ɛka kyerɛ ne sɛ kɔ na kɔɛ dai kɔhoro combination of 3 things dɔteɛ ntasuo ɛna nsuo kɔhoro so ɛnɛ me na mekɔyɛ yɛ commander me na meyɛ ya sɔfo anum ntasuo saa de afra no teɛ ɔkɔto ni bɛn na kyɛn no wodi aseɛ we na ama Kristo som yehu ba bia yɛnyina no
ko yeni a yakuta nkyerɛkyerɛ no ye condemn ay miracle wo so yakuta miracle no e condemn ay nkyerɛkyerɛ no but ne nyina no e wo se nka eye adwuma wo de ase wo kyerɛkyerɛ na nipa no jiw di wiye agidi a de aka ye miracle. Matthew chapter 10 verse 1 down. 10 verse 1 down. What do you say? Starting 3 verse 5. Verse 5. Ose asma for no adwuma. Say yes adwuma oyeye. Ebi na asofo yiye. Obi yare a ye behwe na amenawu. Wowu ani aye coat mu kankan ne akoja yiye. What do you say? Mpene na na oje ho fans. Bra, me say o yare da ho, o tie commander. Me say I am the gospel commander be bia. Me jinyame disturb bia bi. Ko nyame a wama Elisha ebutu obi so ahome gu nipa no ma onyane ye no ono na da so te ase ono a so sai ba sofo bi koye bi abeka se mfiri nyame me mfiri nyame no ma bible nan kasa enkasa wade nkyerɛw sɛ we de me ba ba kyerɛ difo atorofo etrix akyerɛw what ne kasa kra ma hu no o de ase ɔsena asofo na adwuma ne kasa kra ye dai ma hu no ansakura no koye miracle ti asem ni bibia kyerɛ anti wote wana wo damane mu a menkasa menye asofo ni ma bra ni asofo sofo akyerɛ sɛ e ma menkwa ha ene obi ko paibo ba bia osofo na kyerɛkyerɛ sɛ no sofo bia ka bia ya antichrist ono nko a ne nyame a ni de ono nko a ne de Kristo som nyina yɛdɛ asi ni naso kwase asem saa na yɛde tutu ni patrim ofiruso na ɛbaa adwuma no nko abatimi ayɛ Yesu Kristo kura kɔ no wɔse wɔtwa adwuma no so na yɛbɛserɛ wɔtwafoɔ no sɛ ɔma apaafoɔ bebree nyɛ dɛn ɛyɛ dɛn na wo nko a wasɔre na ɛfiri nyame wode aseɛ ɛnyɛ nko a wodeɛ o nti wobɛte wɔwɔwu te sɛ ɛdo deɛdeɛ a na wawia no ho kɔ paabɔ kakra paabɔ na wɔkɔ no ɛnɛ nkramafoɔ nyinaa ba mpaabɔ na wode tena baabi tena asɔre bi mu a wɔntimi nya miracle wɔntimi nya hwee deliverance ɔnyɛ bi da bibia mfa no so mae wokɔa no ɛno mose fa apo no so awurade ne yɛhwɛfoɔ hwere nhia yɛ ɔgye ɛkɔ nsuo owura foforo didi bia amen ne apɔn deɛ ɔyare twɔ de kɔ deɛ ɔyare ode poa de kɔ deɛ ɔyare baba so de kɔ deɛ ɔsunsum awareɛ da no so ɛsaa de no deɛ ɛkɔ bra yɛne nyame akasa o sɛ baabi adu no ɛnsɛnkyerɛne ɛma nipa gye nyame di ɔbɛka ka sɛ amen Jesus Christ himself ɔtikyi saa yɛ miracle wɔde ɔmo kɔ ɔmo bepɔ no so no aduane saayɛ no sɔfo yɛ dai wankasa ma mpataa baako paano mmienu sɛ mmiɛnsa anane bebree ɛnyɛ ɔno ana Yesu Kristo yɛbɛgye ɛtoɔ wɔkɔ Peter kɔɔ ne nkyɛn papa sika o yɛbɛgye toɔ ebi ni hɔ nso deɛ ne yɛnyɛ ɔse kɔ nsuo nom kɔyi adwene baa n'anum biribi yɛ dai biribi hyɛm sɔfo nyɛ akwankyerɛ ana na ɔso wokyerɛ akwankyerɛ sɛ sɔfo bia ma wakwankyerɛfo a amena nwie wuyi a no nkyerɛ sɛ saa na ne nyinaa yɛ dai da bia meka sɛ driver bi de obi akɔhwew ama ne yɛtwa ne nsa eti yɛtwa wo nsa no kyerɛ sɛ womforo kaa biem sɛ wowu koraa no a ɛnyɛ ambulance ne yɛde bɛfa wo ambulance no nwane nkyɛ kaa na ɛde wohwee wɔ no gyagyimi no wode aseɛ asantefoɔ buba bi sɛ tire ntee a wonya ngu ya no deɛ gyae menyini o na gya hwii ni hɔ ka amen studio ha yɛ hɔ koraa wonim ahome wɔ a ɛnyɛ nwanwa sɛ wokasa wɔ ha na obi te ɛnkran ɛtiew ɛyɛ deɛ ya buroni yɛ wɔyɛ very creative wɔyɛ very fast wɔnyina huhum adeɛ o by wɔno wabiam amena bɛyɛ normal to you wokasa wɔ ha wɔbi te no wayi ɛnyɛ miracle wote aseɛ buroni de n'adwen no wama deɛ nyame ɛyɛ no awie pɛyɛ bibini bɛka sɛ mfiri nyame ɛyɛ bonsam ɛsɛ medeɛ mene akristofoɔ wɔ bi ka na mene wɔn a akyerɛkyerɛ atorofoɔ nso so ɛwɔ bi ka this time no yɛnyaa mo ma mo ntwe nyame ma nkɔ gyem mesɛ woyare abra commander hɔ ka sɛ amen kansere yɛbɛ kansere wo
sɔfo ni adagye nyɛ cancer ɔsɔrɔ ɔsɛ cancer nyɛ ɛna akɔtena sɔfo anim Jimmy woba ware de ano akɔsɛ wokɔ cancer wokɔ yɛ dɛ ɔmo cancer mi asɛm akɔ wale wo de aseɛ ɛno kora sɔfo wɔyɛ abosom sia wo Yesu Kristo cancer wɔ baa na wɔyɛ dwamanfoɔ no ɔka kyerɛ no ɔkɔto obi wɔ nsuo ho na ɔkɔsɛ nsuo no ɔno so ɔka kyerɛ no wawo masɛn sɛ maware meware ana bɛrima no gyaa me ɔsɛ no korɛ ne nyinaa yɛ cancer no bi cancer no ɛnyɛ ade huhu bia o ɛbisa mese menya brɛ nyame yɛ adom a next week yɛba no TV live ɛhɔ na mɛmo ahu sɛ ɛbisa no ɛdin na yɛde ato so ɛbisa no ɛna ɛyɛ wo sɛ bosom ɛyɛ wo sɛ ɛɛtan ɛyɛ wo sɛ ɛyɛ abosom nneɛma yɛka ɛbisa is the same as wakɔ obi hɔ cancer wokɔ hwehwɛ wo hyɛ berem wokɔ awɛ deɛ ahwinta wa wohuyɛ wokɔ hospital ne ɛde wakɔgyina scanning machine so Jimmy ni ascanning yɛsɛ wobɛwo ntaafoɔ mmienu machine na timi akyerɛ sɛ ɔbɛyɛ dɛ wobɛwo ntaafoɔ ɛnyɛ bia na siyɛ no Rebecca tama no ɔnyem no wankɔ ma difo hɔ ama aka nkyɛ sɛ wonye mama mmienu ɛnyɛ bia no buroni de na dwe na kreti ato hɔ ti wobɛkɔ no buroni no ɛnyɛ nipa na te hɔ machine si hɔ ti machine timi ka kyerɛ sɛ enimoko eni nkyene mogya mu yale wo yabam no wagye adi ba betena sɔfo anim na Awurade bie ma ni ka kyerɛ wo sɛ de ɛyɛ yɛ wo nie eti twofiri we a ɛnde wo se wo nyini ai enipa bagye adie ne wawu no data kamerem commander media mi nwu ansa o ma wo sɛ bibi wɔ hɔ mframa mpo akyerɛ me sɛ bibi yɛ dɛ ɛwɔ hɔ aberanteɛ woda hɔ wotie me ɛdeɛ na akyekyere wɔ deɛ na aka wo sɛ gobo ɔsɔfo bɛɛ na ama wabama bu wɔ kristosom mu bra na nkyerɛkyerɛ papa ɛbɛ mu wahunu sɛ nyame ne tumi da so yɛ dɛ ɛwɔ hɔ ogu so yɛ n'adwuma ɔbɛyɛ ne na yɛ ne kyena sɛnkyerɛ ne ɔba nyame fa yɛ so yɛ nkyerɛkyerɛ papa woba yɛde bɛyɛ dɛ yɛde bɛma wo wopɛ heaven akɔ wobɛnya opa yaresa benya pa adwuma benya obi atena fie so many years woni adwuma ye oyɛ driver ni megye ne license kyerɛ no nneɛma a wɔnyɛ mpaya wɔmmɔ ɛne deɛ sɛdeɛ wɔsi ɛnyɛ na deɛ ɛnɛ ka bɛ miɛnsa ne ba na kwam papa we ya frɛ me afɛ kura de me hu deɛ menyi wo de aseɛ wo kasa se ya wo preach ya na obi nim sɛ wo de preach kwa no de ma aduma kyɛdeɛ no dos na wo what you say sao okay aduma kyɛdeɛ ni nyina dia afo no ɛne nkomse deɛ no me na me ka kyerɛ wo ko bi betimi adi fo ba me nkyerɛkyerɛ won tumi nkyerɛ what you say me preach won tumi preach bi what you say wo be be fa ada adomo sran ka oba ade no 10 verse 5 Matthew no sɛme nkama ɔsena sɔfo no adwuma dumienu ana Yesu ɛsoma a wɔhyɛ wɔn sɛ moma ne nkɔ amanamana kwan so asomo hyɛ Samaria kɔ biara na mmom okay nursing training teacher training service national service omo service aba mo mani amana ɔsɛ na mmom ayiya si nkyɛn a dabi na so Luke chapter 11 or so wakato say mo avedia mo nyada monkɔ what you say enti awuradia hallelujah Yesu asoma no say ma menema nante ache ɔsom kɔ amanamana kwan me wa ha monkɔ yetrani na so mo hyɛ Samaria kɔ biara na mmom monkɔ Israel fie enwi a wayere no nkyɛn na mokɔ a monka sɛ ɔsoro hene na bɛn mu ɔsoro hene die heaven hɔ ɛtie paa sɔfo wobɛsan akɔ baabi ka amen sɛ yɛfiri baabi ɛne yɛbaayɛ deɛ a menkɔ Amerika da no memɛtena nkasa Amerika ni hɔ sɛ obi akɔ waba obi nkɔ hɔ mae pasɛ wɔte wɔwɔ ho adwene da ɛsɛ wɔadwene wɔ hɔ a na ani hɔ nti nkwasiafoɔ na mokeka sɛ heaven bi ani hɔ adɛ obi ahu hɔ da tiani o ɛnyɛ deɛ woahu nkoa na ɛwɔ hɔ
niema ekoso sunsum no wahu mframa wonim de wom wonim de atwa ho asia niema ye hu no edoso che de ye hu commander de ka kire me se niema ye hu no edoso che de ye de ye ne ye dai ehu no ahonhom a na ahonhom nyame bia wani ma ahonhom a bra wa we beto wuram ebi ho ta ebi so ho ofe tienie anti men kasa de hu ya no enye dai eni ho hwehwe na aba dai asama Yesu kai ne muto osemo kwa mo kesa osoro hine na aba mo o de ase o ka kira mo se mo hwehwe na aba dai mo behunu enye osika ayira nkwa no se hwehwe hwehwe nyame asem num hwehwe wi ase timnofo na timi ahwehwe hu se ewie mu kura no another planet ye dai on say wo ye good researchers wo eheba na betimi ahwehwe nya wo dam ho a wo dam ho kura wo kwanse yira just all Freddy for Zofo na me sole misika shem sum ya se ayira wa wo dam ho kura no wa de yira hu e be den na wo heavy ya ye ka watimi ahwehwe hu se wo ho anani ho wo de ase emrafo na mutimi ko wie mu ba no omo kura ginyame di ati asore dem ebo heaven ho dawuru ono a wo so de babra be dada wo no ono so du wono so kuta babu ni bi a wo de aye ni kuro yi adenti na wo de be dada wo wo ya se mon ka so ine na ben mon ka se so ine na ben wo soro ahine na ben na mon sa yare fo ya de number 1 wo se monya dai wo mon ka so ine na ben enti sofo na wo se enkom se atwam ayare se atwam sentrene atwam no wojina quotation be so ne kansa ankwasesem tieni o Yesu na asema no wo mo koya practical mpo no national service no Peter mo koya national service wo mo kura mpo wo se mo kwa amonye dai mun sa yale fo yale na ye ne ya graduate awie ka amen national service fo kura no yesi akwatafo humfi bubu afo nsore hallelujah me se o kira media council metemakunya kasiem opa bra ka amen bibi hia utana ba bi de bibi hia no ba dai asafo no so ye kire ye mawu have ye mawu se wiase we anya sika unya me somo yi etia wasa me ya de be boa mo aye dai wanya sika ka amen obi kire na ye fa hwia ma wiase baba wa fa hwia mo ba nu ti no aba no be pe bibi never jawachi tienie o ma me pe bibi jaw ti ni wabra bo no e bi aye sempra ma o ana na so mpe bibi fanya o ma ebeba etirimode ni aboro enti o ba tira wa ya fa hwe ama o ko fa no wadi edan kora wansi bi na wato obi fie ya fa hwe ama wi ase o de sa kwa sempani no awu agya ne ma be 7 ho na ne ma so abebre wo se enna ne agya ne peja pade di jama beta ya dai na na de awurade sofo me say wo wu tie me media ne commander 1 me din ane commander 1 ya de number ne baba tudwa o pa frɛ ya obo ho ya me so yare amentena se me boy Yesu din no ka kyerɛ me sɛ kwadwo manipa no kofa punsuo manipa no kofa wo manipa no kofa haban a me mpusu meti asofo mu ninim die ena de one way nante nkuru ni Yesu Kristo ba sa da subira okoto bubu ani na no oda ho no wo de ase je na nsuo no da ho na da ho se Yesu nya metwa mu a wo de ase vie obekọ akoto nsuo no no ne ho nya dai Elijah ya de na ma kwatani kwama no wo ha ne ho okoye broskoto pa ya mata kapa da bi wo boton so sa so still nipa ne sisi da so ya dai wa abere wutua ne 20 na ebekọ da bi apio kopio wo de ase na urade ne nyina ya nya media o so for ebon samdia David aja nya bodo samdia wo bi ba ma nya juma ahaba mienu miensa kabom ma ne be ma enyina so kire ben na won koye na juma wodi we beto fasen so sa kire funti won bi na ne da ma ya fa ti wade anya dai nunum ya so mfi kire ya pose nunum fra ahaba miensa ka ho jiji ko dware ya mampa ya nta kire eko ade abiem mama nipa ya fasting men na osa ebu o Christopher yam me so for me ma osa nchimi o sa kama jimi wonyame di nimdie na mame ka amen ana wo start ana wo pa dom wo fra na wo be your friends fasting ade no wo ko school wo wie enti ma wie ka amen
Erade nya oye wo so ntire ni ma number ne 0241 24 1027 1027 number kro na followers nyina frɛ ye here sponsor so do fra ya abomode say wo ba be sponsor bi ba be ka pepe ho asem ani aforobo ho asem what do you say 0241 24 1027 1027 what do you say na obetimi afre studio la no so ye be fa ye nya fa studio la no when you 0241 24 1027 God bless you. What do you say? Safo nyame asema simple papa uko hospital ko jaw na bra ko jaw fa ko fa adwonso bra wa bra nyame fie obi yare na oje be ba ente sa eno kra mu gidi e ko tena ho bitimi ko adwonso no de agutu am no de akoma doctor no ahwehwem no aka ne yale a che no eno de wagidi o eso wa nyina etu say wo na obese wu what do you say bo se makwa asoro abre eno ma ba afode abre eno ma kwa asofo wa abre waja ufodi fufuo anadwo didie na ama o problem no eso se untimi nya didie what do you say commander say nyame ya dom ajanto atoa jama bre no na da wo be bre na wa bre da abaji wa home ya da ye de adaka tie da die na obi abeko bi ye do ba besi wanimu a wa bre enti yese kwaje wa home yese rest in their peace what do you say ehode ye woni me ba school fees bi anya dai eni asem woni lad bay eni asem na woni lad bay wa asem na woni fie wura e what 4 years contract de 4 years ne so a wo gini pe o tina wa adwuma sei woni adwuma ye wo de da ho na fie wo se bi hwi ni ho bra me enfa kade ma bra ne enfa sunsumu boafo no omoa media me say osofu bia woni ani ana woni tumi no wono okeka na men kompa me ma so ba me nkyerɛkyerɛ sɛ men kompa boda me a men kyerɛkyam de be ma no sɛ ozo ofiri machi kɔ na hwɛ na sɛ emoa wa kɔ wo pa wo yi ba kɔ international school ko boka obi tua school fees 3 million per term ba ban de no ontua hwe de enti na ne wode ne ba kɔ school sɛ onko tua 3 million de opɛ no sɛ de opɛ ne yi enti what transfer bi na ase eni ma nkɔ yi studio la no yɛ sɛ 0551 93 0551 93 1931 ewo studio line me pa cho betimi afre no aba so 0551 93 913 0551 931 931 God bless you Pacho 0551 931 931 Fresisia na eni nkomo 0551 93 931 oh okay yes simple kra God bless you ka amen eti me say nyame ya domu a ochena ya trase bompa ya trase ya akwankyere ya trase bo anipa ya sua ade opa abra bi opa mema de wa abra no ono ya de ne ochena ye kosie no wo nya mre utinte de a eche wo nya ahyeda ka amen ofra ya no be kasa problem na wo so amane bi na da so akyere ntrotro bi ama wontimi nkwa asore biem me se mani atron kyerkyerefo achi so for kai John chapter 1 John chapter 4 verse 1 obi anya ma so kai 1 John 4:1 na men kyerɛ John 4:1 hello ajuma da ase obani da senso na onkyerɛ God bless you animrai de boko no man koyi o kasa free him kasa free kokoben arade shiraw ye woni pa bi wo wa esanse ne ma enkoyie na wanante na wachini na onya obi obaboa nti otimi kasa me de ma ya anya yie etimatiada opani kasa mente na tuanamon na me hia obi a na adwuma wonyi adwuma more than 5 years ne yere ne na bona konwoma ama wale na kura ne sa ho kire ntia wale na gu but enne erade tumi ni na ho de bem na akwankyere bem mu no enne adwuma bu ne so a wonfa sika enya hwe erade be kye won ebe hye wani munyam nyame yadoma ochena ye wobo ho obetumi a tuanamo na bra ho
na yɛnhwɛ wo nsɛm ɛhwɛ ne ɛkɔ na yɛmmoa wo na ne nti a saa adwuma ɛnkɔ yie no ɛkɔ so wɔ abrabɔ mu no Awurade mfa yɛ so ɛnyi mfiri hɔ na di nkonim ka amen. Eti me bɔ mpaeɛ ma wo Awurade gya ne wakyi ne tumi ne n'ahoɔden tɔɔ so anadwo yi a wafrɛ mpo yi mefrɛ bɔfo pa no ɔmɛsra wɔ wo dan mu hɔ onyi nsɛnkyerɛne nkyerɛ wo Awurade nso da yɛ pa ne ho tumi ne animuonyam wɔ Yesu din mu ka amen. Nyame yɛ adom afa me line no na bra bɛhwɛ me ɛwɔ boɔ ho Awurade nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛse ofra frɛ sɛ ofrɛ atu anamɔ mɛbɔ mpaeɛ ama wo ba wanam otuo ɛbɛboa ama deɛ wohwehwɛ wo nsa yɛ dɛ aka so for my first studio line fan to dwebe mpacho 0551 931 God bless you. Hello. Apa ni kasi ate sai? Me pacho nyame adom na so. Oba de adom me hoden sebo. Kasa mi tie o. I have started 3 years in on top the man. Oh, ever. Atonsu. E wo bo ho nyame adom a nyagidie faka na bra ho. Why? Mama, fa bo wo benya vote quarter ni bi. Fa pure water no mama mo so mpa ye ma ho. Ya fro say. Majua. Boy Yesu di apoye atoye emframa afai. Amen. Awurade baabi bia majua ehye. Jesus. De wo kan say wachini abre. Ai, wachini abre nanso wo mranche wo ba na na mogya tunu mfrinhia dumienu no. Nipa pamo ne frifie nanso wo se me wogidie se me so na taade mu anu mu a menya mayaresa. Papa Yesu ei, me bo di tu nsuo yi so. Na na wo mansuo ya anwonwade kapemium wo mansuo da ne nsa wona anum bibia hu sa mpanye nsuo biem me kayo ebra ne mai kwatani to nsuom o ma ne ho fi apa me kai sampa o kasai ama wona na da basa da subra ho no na die na esi a mo to nsuo no mu a na mo yare ekọ enema dade suo yakuta ne wutumi ene wa ho oden waba wa no mpe papa yare biala etene so Jesus bitufuru ni mojam okase ya ne ho adwuma adom tika amen amen mama pie pebidie kakra bi na we guso na we na no so ne guso nyame ya adom okira ba bia me wo no peka da bra mentena ho bra me ntu ase ma wo ebon wusi station wa family number no me number no ye 0241 me wi a mebobo ama na watwero number no we studio line o twero number na bo station wa wusi wa frɛ me ba be hia wo na de o bia no ye ne watena se ne ya hwede ye koso because obi o ane de no wa ehunu a wa antena wani ma unhu tumi a ekutia no me na me ka kyerɛ wo etu utra ani mu akwankyerɛ bɛba no ne de aboa wo Awurade nhyira wo bye bye Awurade nka ho amen Midian commander 1 Awurade nyankopɔ nye oyie ye ogya na ɛyɛ adwuma mempe we mikyiri we papa wagimi a ana abetena ho ama ofie mafo akun beboa ma fie mafo nkun okun wie pe no ono akɔ Pentecost o se masachara hello yeah mpacho me ka tsa sa chimagogo agogo oh for wakasa pao me ka 1976 mo na so for bi wa America fan Reverend Ike ne o school mu na boy ba ku bi na se na dwimu ye no basa ye first of all no on my quotation bi ye bompa ma akwara na wo to no esu na wu hu sa de ni jemu esi a Ghana ha no obeka si so ba na so o mu timi kesi nyankopon aka se on tina se nu mu jemu ana mama watim on tina se mu jemu watim ko ni pa ko na so na enye watim Reverend Ike no America o ya nko ho esu ni pa ko no to no school mu okay bye bye God bless you what you say nyamete na semu ye ne ho adwuma but ye niye ade bia no ewo ba bia efiri ya dai ebaaye se wo pesa wo hawo no ase atu na eboa wa ye ntena ba bi what you say de wo kan sofo bia menim eye mpaabo na mokoye ena bibisa akosi ye na no deliverance ye obi a ono kra no
o background no o se wo ma oni gidie e wo asofo mu biem what do you say ya de yare ha so many years afei ye bomb pie deliverance take place no every what they call the problem ne yale e ma biem what do you say ye beti bia bomb pie wo friend is afidie so a transfer at the amount but the best thing but I heard the cost of the enti ebi a wa kwa na unante ya akofa sa problem no so for no be kasa the enti ya cancel no nya bibia enti o ye no kasa na bia wonante ko bia na ede wo ha be dai aduane a wudi bia na de wo ha be brew e bia nipa no mo e wo mantem ede wo ha be brew a ye kasa kyerɛw eti na doctor bia no wo se twe doctor pani nya dai e mai wo ko doctor na nimu anu a kyerɛw ye we baba afa ne mani agro nyame tumi no eguso ye adwuma bacha obetimi afrɛ wo 0551 me number no ye 0241 me number no ye 0241 ye be free studio CCI enti jeme number no na frɛ 0241 24 10 27 0241 24 10 27 eya na eyese obetu anamon but o gidie se de ya ma no ana de sofo no be ya ma no eno anu no a eye wa wo dia. God bless you. Erade enye okese na onte nanim efama. Media commander 1 the gospel commander nyame ya adom a share next week time say ya ye be sai aba ye pese ye ko live o TV no so enti wo so o kakra bi ya wo de besmi obetime de sponsor program no obetime de sponsor na erade nyankopon enam ne tumi so enne sankire no so aye wo ho adwuma amna wiye peye wona yare wona samre woda manem wona da ohaw mu mesre erade se wonyina osoro ahotoni asomdwie ema ho so afo se ma mi frɛ wo se ne yam ye ne ya ba bompa ya ma no a kyerɛ ne de wonya dai de wonye ebetumi aba se odi gidie ta kyerɛ ni de obɛyɛ no de ahotɔ bɛ dai ɛbɛba but ɛyɛ so obetu anamo na mahu the cause of the problem no na maka kyerɛ ne se fi na de kɔ ɛnyade we biem ti Yesu gye wo ba no na oba no ni ba bi no wafrɛ no na okoto ne na ase ti wogye ni wie na ɔka kyerɛ ne se fi na de kɔ efiri na de kɔ ko hwe no wansa ankoye saa bone de saa bone ne biem de wokoye ye de wokoye ne ba bi etu anamo kodu ye de wo haw na brew no enu nti ene ama otu anamo ba ne ya boawo ama saa amane no atimi afiri wo so kra ama wo atɔ enye se bi abra ne fa sika bra ye nti ne se bra wo de ase edu ba bi a ne nyina aka ho na ewie peye na awurade ne monyam edadi me number ne 0241 24 10 27 0241 24 10 27 ye ko obetimi afrɛ na ye no edi nkomo ewo me am life me phone so erade nyankopɔ onhyira na onye oyi ontena ni ma wo na doma ensa danti amen bye bye.